Now what happened? You know what's has come and the Amaye. Would be Yabesha to wedding in a say. I have to at your watching line or the year need O level. I don't university now, or level after a year long. Bonofie ho kwane na ukowura northern region na ukowura upper east na eka ho a esa Bonofie ho ada ndumbi aba Bonofie omo ada Bonofie sa ho ye MP4 sa ho ye nananom sa ho ye akanifo ba bia wo bia no wankasa oti ho a bebe yiwa yibone o Sunyani kwane ni bisa ho Bonofie ho ahinkro titro baako kase ene ne Sunyani ne kwane okwananim opa free yewura ya papa ufri Dormaahemaa kuma eba na owura mfiapre na o hwe runabout yi hwe nifa so hwe benkum so a okọ we mshenjina be airport what is enso Sunyani batu aba kase ni nyina aba ne otisu nyon ne yetomo no nkoka aba maye abanyo aba ne na manyo nya manyo ne sababa bibia ma Sunyanfo na manhu na babeka ananya sa usrobe Sunyani ye state of road no ye hunu ye anko ye se banke kaba ho amaye na ese bi nko an kaba ho na baba ba hwe ba kwane de a ebeduru ba bi menko abia mokokọ amebo ada no brekum sampa ayeme akoso kra be ya 80 kilometers every jeje runs so o she budgetim yewura je kufo ba o she budgetim yewura tameso o she budgetim yewura John Dramani Mahama o she budgetim na kufo ado onjem na kwana baako ada ne da bia o ma ya kasa brezi enuyanom Bonofie bono beye ya ojina yaso onjina biya so yaya Bonofie no ahinie bi wo Sunyani bi wo adumase bi wo number 1 bi wo emenana sekwa ahinie bi wo kwatwema ahinie bi wo nkyira bi wo drobo bi wo dwinim bi wo ne yakeka ho amrenti brekum yakeka ho Bonofie ade a yenhye no nso se yeya Bonofie no yeya ahinie no yenkase ba akoso kyane bi ye nyina ye pe broni beka se eye buo ne ye de ma ye ho na Bonofie ade a sese wo hwe ne ye edi hunya ne sa eduru ba bi a na okoda binim fom eduru ba bi a wo wani monyam ahinie kase ewo bono ha ukuro fefefe wamanfo se bebre na hokọ ba bi na nipa na kra ba de hokọ sha ho base no onya manyene Bonofie mra na base animonyam adomankuma ba de una nanom samanfo bede man ho no bi ne be toto na se enti sambre se ne e be kọbono afanhye ye sha ade a mesre na nanom emra na so se na na bia animonyam a wamanfo de amawo sabio odomankuma ba de wanimonyam no ye de somiye